Mema ahwɛfoɔ nyinaa akwaaba de ba Attention TV so. Mo ara mo nim sɛ nsɛm a kyerɛ sɛ sometimes no obi tumi yɛ wo adeɛ na ayɛ wo ya. Obi tumi yɛ wo adeɛ na wote hɔ dwen ho a wose nnipa asemesi deɛ mensusu saa da. Na mbom no hwan na wokɔka w'asɛm akyerɛ no? Da biara da yɛse nti yɛnka y'asɛm nkyerɛ Otwedeampɔn Nyankopɔn. Ɔno nko ara na ɛbɛtumi aboa yɛn. Hwan na ɛbɛyɛ ɔkasamafoɔ? Aane, ɛndɛ no, kyerɛ sɛ me, mayɛ ɔkasamafoɔ. Mɛma wo obi a, kyerɛ sɛ nipa ko no bɛtumi akasa de ama wo. Aane, sɛ agya no ɔyi to hɔ sei a, na sɛ wo ara wotumi fa saa video no na wo sɛnde ma nipa korɔ no, wo share, wo like na wo comment na nipa korɔ ne nsa ka bi a, ɔte hɔ a ɔse, mm, nnipa asemasi. Aah sɔfo yɛ nsɛm a ɔka nyinaa me ara na ɔpɛ sɛ ɔbɔ me akutia indirect mm ɛno nti ɛna Ɔhemmaa Kyaa ne Attention TV foɔ yɛabɔ yɛn ho mmɔden ara sɛ da biara da no deɛ anyɛ koraa no yɛbɛka biribi de ato onipa no a ɔsɛ ɔyɛ ne ho nipa bɔnefoɔ ɔyɛ mammɔfoɔ ɔno no ɔse nti ɔno deɛ ɛnyɛ deɛ obi reka na ɔretie ɛna ɔhyɛ sum ase Ɛna ɔkyerɛ sɛ ɔka wo a owie a na wahuhu ama wo. Mm. Onuanom adɔfo, sometimes obi tumi de adeɛ bi di wo paa na wote hɔnom a, wosu gu ho. Ɛyɛ wo downfall, wontumi mma wo so nkɔ w'anim wɔ abrabɔ mu da biara da. Wote hɔnom na sɛ bɛsi wo tirim ase, ei, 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 nnipa ase mesi mensusu saa da. Amfa amma wo. Attention TV foɔ, yɛwɔ hɔnom de ma wo 247. Mm. Enti kae sɛ wobɛkɔ YouTube na wakɔ akɔ subscribe to our YouTube channel. Adɔma bi wɔ hɔ na wabɔ so sɛnea ɛbɛyɛ a biribi biara a yɛde bɛto hɔ no, wo na ayɛ kane a wo nsa bɛka. Like, share, comment wɔ yɛ videos so wɔ Facebook, Attention TV GH. Na magye m'akunnwa sɛ yɛ a magyegye ada mu ɔkɔkɔtago ɔhemmaa kyan baako pɛ. Na ɛwɔ sɛ wotumi hu sɛ saa mmerɛ yi na bɛrima animuonyamfoɔ a awieeɛ mmerɛ Awurade ato ne nsa de afrɛ no wɔ me nkyɛn wɔ hanom sei a, kyerɛ sɛ ɔbɛtumi akyerɛkyerɛ wo kwan a wobɛfa so. Ɔno na ɔkaa sɛ, Sɛ wode bɛyɛ nnipa papa, nkanka w'abusuani no, kɔ na kɔfa abɔntensoni na yɛ no papa. Anaasɛ kɔtɔ aboa kraman, wotɔ aboa kraman a, tɔ plate a ne boɔ yɛ den, ɛbɛyɛ koraa mpo a kɔ kurom na yɛnnane gold na fa yɛ saa plate no na fa ma aboa kraman no aduane. Na ɛno koraa mpo no, mfasodeɛ wɔ so sɛ wobɛyɛ nnipa dasani. Papa, meretwa me ho sima, meba a, nkɔmmɔtwetwe no, yɛde bɛhyehyɛhyehyɛ so. Meda wo ase sɛ wogye mmerɛ twɛn me ma mekɔ baeɛ. Mensɛe wo mbra no, menim sɛ w'asom keka wo. Wose, ɛndɛ na ɛndɛ, yɛ papa Prophet Eric Akwasi Antwi aka Back to Back gya no ɛbɛhyehyew. Dɛn na ɛndɛ ɛwɔ de ma yɛn sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi de amane wɔn a wɔmpɛ yɛn yie, wɔmpɛ yɛn kɔsoɔ, wɔpɛ yɛn downfall? Ɛkanka wo nua bi na ɔwɔ fie no, wo sister bi na ɔwɔ fie no, wo bra, wo maame, wo ankasa wo maame mpo. Hmm, ɛsɛ w'ani, ɛsɛ sɛ yɛka kyerɛ wo. Obiara nim deɛ ɛhyehye no wɔ ne ntoma mu. Ɛndɛ, Agya bɛma wo bi na ɔde akɔ akɔma no. Hmm, yɛntwe mba Agya na yɛntwetwe nkɔmmɔ. Agya. Maame. Mo akwaaba. Megye wo so. Biribiara bɔkɔɔ deɛ? Nyame adom. Abusuafoɔ no ho yɛ? Obiara ho wɔ fɛ, obiara nso ho wɔ den. Yɛda Awurade ase. Agya. Yeah. Ɛndɛ yi, dɛn na wowɔ de ma yɛn? Yeah, meda ase. Because obi atumi, ɛndɛ no, obi asɛm a mate paa deɛ, anka obi a ɛnyɛ wo maame ba, ɛnyɛ wo papa ba. Nipa korɔ no atumi abɔ ne ho mmɔden paa ama anka ɔrehyɛ n'ase. Ɛnyɛ ne maame ba, moakɔhyia wɔ adwuma mu, adwuma mu kɛkɛ, so na ɔredi no bɔne. Nnipa bi sei no, dɛn na memfa nyɛ no? Yo, meda ase. Ɛmi sɛ, eh, Maame nkyia Attention TV atiefoɔ nyinaa. Megye wo so. Na menkyia Papa Prophet Jonah Jehu Appiah Akabua the Third. Ɔse wo sa bɔdamfoɔ yadeɛ a, ma no nkɔ, mɛnnye no ntena wo fie. Wo sa bɔdamfoɔ yadeɛ a, ma no nkɔ, mɛngye no Wogye ntena no wo wo fie a, ɔbɛsɔre abɛtia wo. Ɔbɛsɔre abɛtia wo. Aha. Ɛyɛ saa bɔdamfoɔ no a wo ara Yes. wagye no. Okay. Sɛ wabɔ dam na wasa no yadeɛ. Yes. Mm, nti wosa no yadeɛ a, anka ma no nkɔ na ɔnkɔdi adanse nkyerɛ amanfoɔ na mmom nnipa nhu, nnipa nhu sɛ Nyame wɔ hɔ. Na mmom wogye no hyɛ wo fie a, ɔma no aduane di wie na ɔnom nyinaa bɛyɛ pɛ. Woka asɛm a, ɛhɔ na ɔbɛsɔre, ɔbɛka fo akyerɛ wo. Nso berɛ a wabɔ dam deɛ ɔntumi nka fo nkyerɛ wo. Daabi da, sɛ ɔpɛ n'ayaresa. Ɔpɛ n'ayaresa. Nti ɔno ɔse, wosa bɔdamfoɔ yare a, ma no nkɔ. Ahaa, nti. Boniayɛ no a yɛka ho asɛm no, ebi ho asɛm na mabue ho kakra. Nti ma menkyia Attention TV atiefoɔ ne ahwɛfoɔ. Na ma menkyia me amba eh, Oluma Aba Tikɛse. Oluma Aba Tikɛse, baabi a wɔ biara mekyia wo. Eh, yɛhu nipa baako pɛ da koro, ɔyɛ nipa pa na wahu sɛ ampa Oluma Aba Tikɛse yɛ nipa. Na ma menkyia me yere Queen. Na Me maame Juliana a ɔwɔ aburokyire ne me maame Helena ne Mister Agyekum nyinaa, wɔn nyinaa hwɛ wɔn hwɛ Atɛnkye TV. Maame Muni nso mekyia wo, wɔn nyinaa hwɛ Atɛnkye TV. Aburokyirefoɔ hwɛ hwɛ me program paa. Saa wɔ ho. Eh, they love they love the way I put my things. Na nti no, m'asɔre ma nso de mekyia obiara, God's Revelation Ministry. Obiara nsɔre, nnura yɛba asɔre was fantastic. Sɔfo eh, Appiah Kutu ne Ipukyia Richard. Na it was very fantastic, very fire na Nyame maa ne nsa so yɛ adwuma bebree nti no obiara hu sɛ nka n'akoma to sɛ Nyame ɛyɛ na man bi hwɛ ɔhwɛ me program ɔse sɛ me ba na mammɔ ne din koraa Recamp school owner no ɔse sɛ metumi bɔ Recamp din na Wammɔ ne din koraa ɔyɛ okay. Mebɔ ne din a Recamp school no yɛ one of the best school. Okay. Me ba yɛ product from the school. Wow. Nti nyame ma teachers fo ahoɔden na ɔmo ntumi nkɔ so yɛ adwuma. Ɔhwɛ yɛ program paa. Na maame yɛn ka boni ayɛ a boni ayɛ no ɔho. Eti ma nipa koraa hyɛ ne ho ahoma kunu. Boni ayɛ. Yeah. Ɛna meka sɛ sɛ nura wo maame fira mfi abokyire. Mhm. Ɔma ɔse sɔfo mehwɛ wo video bi werɛ aho. Mede 2.8 billion ɛbrɛ me sewa aba. 2.8 billion. Sɛ ɔmfa nsi aboro, ɔmfa nsi dan ma me, ɔntɔ asase na ɔnstate dan no si. Sɛ ɔfo mbaeɛ a blɔk baako koraa nna hɔ. Asase no nso deɛ asase otwa kyerɛ me, nyɛ no na mekɔhuiɛ, kɔto ɔwora. Dɛn ne ɔwora? Aha, sɛ nti na mesɛ wobɛɛ me a bɛhu nyama. Nsuo a atɛkyɛ yɛ water lock. Ɛna yɛfrɛ no ɔwora. Okay. Aha, asase no yɛ water lock. Nti sɔfo, ayamhyehyeɛ ne wei nti, meyaree bɛyɛ 6 years, metwa hweyɛ kɔ aburokyi asetena, snow, awɔ, emu yadeɛ, emu frustration, emu paying the taxes and those things. Nso, mebaeɛ a menhu hwee. Na wɔaka asɛm sɛ, nea wode bɛyɛ abusuani yie no, fa tɔ kraman na yɛ ne papa. Nti me mahu sɛ, na ɔsɔfo mahu sɛ nti na aborɔfo tɔ kraman. Buroni, buroni tɔ kraman de n'agyapadeɛ nyinaa gya no. Sure. Na kraman no ayɛ royal to the properties. Na kraman no nso akɔyɛ will ɛde ama ɔfa n'akyi. Eti ɛɛ ɔn sɛ mɛ slow down no ɛɛ ɛɛ me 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 kagya gu me ti asɔ yɛ yie me me bɔ breki yie hwɛ adeɛ adeɛ ɛyɛ sɛ nea ɛho sɛ ɔda fam na wɔwuo na wɔatumi aboa no na wate n'ano aka sɛ boaboa me nti no ɛyɛ den. Ɛyɛ den. Woboa me na ɛyɛ den. Woboa me woammoa me anka me Anka mewu anaa? Mewu anaa? Ɛya. Ɛyɛ to the extent sɛ nipa kraman na no kraman tafere ho koraa ɛyɛ akɔnɔ sen sɛ nipa bɛtafere ho. Aboa kraman no atafere ho no ɛyɛ akɔnɔ sen nipa. Nipa bɛtafere nipa bɔni ayɛ bɛtafere ho. Thank you. Because me du fie a me kraman no the way osi show o show me caring no obehuri no wabam me kyerɛ sɛ mefa no to me kɔn ho bɛyɛ 10 15 minutes mesi ne fam a na n'ani agye na ɔbɔ ne dua saa mebɛdidi a na wakoto na wada me nkyɛn ɔmmɔ obiara ma me ho because ne wura nim sɛ ɛden a ne wura so bɛma no adidi nti me serve no ɛnora mehwie drink dis gu disposable mu mesɛ nom na mede ma nipa a nipa nyi ma yɛ nipa bɛyi me bɔne ayɛ nti mema kraman nom yɛ a na ɛkaa no sɛ ame ɛnam sɛ monyi nkɔhwie ngu kraman ame anɔpɛ yi meba ɔbɛhwɛ katus kraman no bɛhwɛ katus ɔbɛhwɛ katus ti yɛnim ne tam ɔde hwɛ katus nti mesɔ anaa na ɔda akonnwa mu na ɔhwɛ cartoons. Onim sɛ anɔpa ne wura bɛfi fie. Mama aboa no hu, wahu me tam hyɛ de nyinaa. Nti meba nso a, ɔde anigyeɛ na ɛhyia. Hwɛ adeɛ maame. Ma yɛnkɔ anim na ma masɔ gya no heat no. Ɛda a wode bɛrima ɛbɛkɔ fie, Ghanafoɔ ntie me o. Ɛnɛ young boys ne young girls no a mohu bɛrima pɛ na mode no akɔkyerɛ mo maame nua anaa mo sewaa bi anaa mo papa nua bi ma bɛrima no sɛ ɔbɛwaa me na bɛrima no ate ne bɔtɔm sika. Tie no yie o, na ɔde ama no. Ɔgye sika na bɔne ayɛ te sɛ nipa te sɛ saa no. Ne mma mma nware nti, ɛyɛ ne ya. Maame, anka woma kwan ma aba no wareeɛ a, wo nua ba no wareeɛ a, anka wo, ɛnnɛ a me ne wo kasa yi, bɔne ayɛ nti, Obi anuonyam nyɛ ne ba nti no, wakɔgye ne nuabaa no anuonyam de akɔma ne ba. Na hwɛ adeɛ a nnipa yɛ, yɛde ahwene mu, mmaa mo ahwene mu, mo ase mu adeɛ ahwene na yɛde yɛ. Na wama ne mma no kɔ anim na ne nua mma no brɛ. Ɛyɛ ahweneɛ yi a yɛde gu yɛn Me na ase meka yi kyerɛ wo, ara. boni ayɛ. Boni ayɛ, nnipa wɔ bi no, ɔma wo bi. Ɔma wo bi o. Ɛso nnɛ, ɔbɛtɔ fam, mo, mo se no sɛ ɔyɛ kwaseampani. Ofiri hɔ a na ɔkɔka kyerɛ bɛrima no sɛ, aberanteɛ, me, me nua ba no ɔdwonsɔ, ɛbɛyɛ a mɛma wɔ baa a wahu na ntumi nhwɛ no mmienu. Wɔnim paa sɛ ne ba no yɛ korɔmfoɔ, ɛnneɛ ɔnka. Nea ɔhaw, nea ɔsɔre tia wo, nea ɔyi w'abɔne ayɛ no, ɔka w'akyi asɛm no, maame, ɛna anapa nso bɛhyia no o. Ɛnora, me a me dɔfo bi ka kyerɛ me sɛ, otuu kwan kɔbae, ne nsam sika, wagye, wagye, wagye. Ɔmo a n'ani sɔre tia no, ɔmo wie no. Ɔno ara ne nsam sika na ɔde rema nkurɔfoɔ no. Ɔmo hɔ na ɔmo de sɔre tia no. Mese, wobɛyi wo nsam sika ma busuani no. Mepatɔ fa tɔ ahwedeɛ na nwansena mmɛguru ho. Fa tɔ ahwedeɛ na sensen ho na fa gu awiam na hwan nwansena. Fa sugar petepete ho na ɔmmɛfefe bi nkɔ. Anyɛ yɛ kuro mahu sɛ wayɛ adeɛ. Nipa bɔne ayɛ Ɔte sɛ sɛbe toilet so nwansena. Woyɛ no den a, toilet no wonkɔ koraa no, woyi wo drɔs a wobɛkɔ no na wadi kan abɛhwia wo to. Wonkɔ koraa wobɛyɛ dɛn? Wɔbɛdi kan abɛhwia wo to. Mhm. Sɛ ebi a wodwonsɔ, sɛ woyɛ dɛn, wɔdi kan hwia wo to. Na wayɛ wee na ɔde apue kɔ. Akɔka. Maame me se, me a mete ha yi, mhm. Anɔpa yi mese wɔn sɛ ndidi me sɛ mempɛ sɛ mɛkasa nsɛm. Me na mete me papa nua. Me papa nua. Sɛbi wanwo da. Na ɔyɛ twɔba. Okay. Atiefoɔ mo ntie o. Nea no bɛyɛ busua no yie no. Mepaakyɛw, fra abɔntensoni no aboa na atɔ kraman na fa ma no. Me na metɔn jot, mekyekyere panin di panin, metɔn anda, yɛka anda wonim ade ko? Menim ade korɔ agya. Yes, matɔn li new tree, matɔn sɛbe kraman kɔte, ne nyinaa yɛ nsa o. Na ne baabi a ɛtɔn, ɛtɔn no circle. Na me sewa yi, fufuo no yɛgyina so wɔ. Na dɛ ɔmama light off deɛ, wofiri train station wokɔ Accra no, yɛtwa ice block keep. Na mesoa nneɛma no ara na mapempem atutu. Awurade asɛm ampempem no koraa ampa. Mesoa yɛ ara bɛka se obi hunu nkyɛn ɛna meteɛ. Na adeɛ baako a mekae nna a na mesɔ su mu, metumi hyɛ dɛm na masu. Obi a bɛdi fufuo no a aka no, na me soa na mayɛ ahohoro ho na waka abom ne awɔ. Na ɔma yɛ nam mpo o. Dompe no a wobɛfifim anya mu sradeɛ no, na wayi dompe sɛ sradeɛ no bi wɔ mu sɛ ayi afiri mu, na wasa nkwan agu so ama nkwan deɛ bɔma nkwan dodoɔ. Na metena ne nkyɛn a, afei du baabi no, na ano ɔte. Na wobɛda wɔ hɔ a, na ɛkɔbɔ tere. Ahomakye. Ahomakye. Na asɛm a meka yi. wɔ train station o, cycle asɛm na meka yi. Na masoa nsa crate a, eh, Nyame na tɔ me sɛ me nuaba wɔtumi de me abɛdu pɛmpɛnso bi sɛ o. Nyame na tɔ me. Na fufuo no, dadesɛn te sɛ saa bɛyɛ sɛ nsia. Yɛbie so a, na me yam ahye me. Because me papa nni bi. Me maame nni bi. Me papa ne me maame agyae. Nti me feel sɛ me papa nua deɛ mekɔ ne nkyɛn ɔbɛyɛ me yie. Egyina so wɔ fufuo no sɛ na ahwɛ me nsam a ɔwerɛ bɛho. Anka me soa yi ni ba anka ɔmfa me ɛnyɛ ne ba. Ɔmmɔ no tuti yɛn yayaaya. Ɛma ne mete nka sɛ ɛhyehye me sɛ meko. Na hwɛ adeɛ, Ghanafoɔ yɛwɔ adeɛ bi hyɛ yɛn tirim sɛ fa kyɛ, gya ma no nka, fa ma Awurade. Nyame na ɔdi kwasea asɛm ma no. Maame, obi a ɔbɛka saa asɛm no akyerɛ obi a wɔ dua da wo nkyɛn a fa paa n'apampam. Obi a waka kyerɛ wo sɛ fa kyɛ, gyae na nka no. Na Nyame na ɛde ma no. Wobɛtumi abɔ no sotoro abɔ no. Wobɛtumi atu ntafi agu n'anim, atu gu n'anim. Hwɛ adeɛ! Ɛno nti mefiri hɔ bɛdaa maama obi, mebɛtenaa maama obi, mebɛtɔ nkube, mesan de me ho bɛhyɛ adwuma, obi a makɔ technical school kakra no, mede me ho bɛhyɛ adwuma mu. Abɔntensoni Abɔntensoni na ɛfaa me ataa maame baabi a Nyame de ne wawu Nyame mfa ne kma no baabi ntena ɔnhwɛ me me papa yɛ a ɔyɛɛ me so na adeɛ baako a ɛyɛ me ya ne sɛ maame no bɛwu no na Nyame nhyira me nnu sei yɛ ɛda a mekɔ maame no ayi ase koraa menni sika wɔ me bɔtɔ mebɔ wo na mede foo kaa Bonyini ayɛ ni o, saa maame yi a ɔtiriti me, ɔma no tiriti me wei, ɔma me di obi aduane a aka no. Wonim sɛ ɔtumi ba abɛyi nam fi me fridge mu, abɛgye sika sɛ ɔde kɔyɛ adwuma. Ɛndɛ ndɛ. Ɛndɛ ndɛ. Nnansa yi, ɔde obusuani baa sɛ menhwɛ no. Mehwɛ no wie nka mede no rekɔ sogya. Bɔ ka wie no, ɔtua me ka so bɔne. Ɔwie saa maame no tumi ka kyerɛ me sɛ, ba a ɔbaa me nkyɛn me nso, ɔno nso maha no paa. Wokɔtenaa ne nkyɛn no? Daabi o, ɔno baa me nkyɛn bɛdi deɛ wɔdi me, ɔsan deɛ nea ɛyɛ asan bɛhyɛ me no a mebue m'ano kae no, wɔka kyerɛ me sɛ, sɛ ɔbaa me nkyɛn no, Ɔno nso aha no paa. Boni ayɛ nipa te sesei. Agya ma me nte ase o. Ɔne ne ba abɔ a nkyɛn a na woma no di Ɔte sɛ ɔte sɛ sɛ deɛ deɛ ɔde ayɛ me nyinaa no Nyame ahyira me no. Wonim sɛ saa nipa yi kɔ so san baa me nkyɛn. Saa nipa yi awie ɔsan sɔre atia me. Nipa nyɛ. Memaa no sika koraa sɛ ɔfa ntɔn adeɛ no. Wonim adeɛ a ɔkɔtɔɛ? Ɔkɔtɔ polytank na ɔde hae amanfoɔ wɔ site site de si si wɔn dan. Owie no ɔsɔre atia me. Bɔne ayɛ nipa sei. Enti me se, me deɛ me motto a megyina so a meka kyerɛ Kristofoɔ ne sɛ, yɛde Christianity akata ɛnyɛ hwee, yɛnnya mma no nka. Ɛberɛ a me papa ne me maame gyaeɛ na mewɔ class two, anka me sewa yi bɛtumi aboa yɛn. Na m'ani gye sukuu ho paa. Anka obetumi aboa yɛn. Satan na sika wɔ ne nsam. But nea ohuu ne nyansa no a ɔde boa yɛn ne sɛ ɔde yɛ wɔ twɔba. Ɔde yɛ wɔ twɔba. Wohyia me a, manante saa, me kyarota nyinaa te sɛ spanner wɔ circle. Nti na me menam circle no angae m'ani ahu, meka sɛ matena ha koraa da wonnye nni. Ɛyɛ bɔne ayɛ nti na obi abɛka akwantuo mu o. Obi te aburokyire, ɛda a ɔne ne busuani di nkɔmmɔ no, saa da no, onyaa ne ho kwan na ɔde no kɔɔ Mallam hɔ. Ɔbrɛɛ ne sika kakra de didii no o, ɛno ano no, na ɔde no kɔɔ Mallam hɔ. Obi aboa obi abɛfa obi afi Ghana akɔ aburokyire, ɔkɔduiɛ no, Ɔde o sɛbi onya esɔ me na etua ne ka. Boniayɛ bɛn na ɛsen wei? Boniayɛ bɛn na ɛsen wei? Wɔfee sɛ wɔdɔ wo, wɔfee ne sɛ wɔdɔ wo, wɔhyia wo wɔbɛgye wo sika ten times. Nti na mesɛ wowɔ abusua na wohu sɛ abusua a mmaa gu mu. Mepatwɔ tie o. Meka asɛm a me eh, Methodist sɔfo ntumi nka. Presby sɔfo woka a ɛbɛyi wo adi. Me, Odiyifoɔ Kwesi Antwi, Nyame ama me tumi. Me meka obi nyi me adi o. Onyame na ama kwan sɛ menka nokorɛ kyerɛ Ghana. Wonim sɛ bɔne ayɛ abɛyɛ Ghanafoɔ mogya. Ɛnnɛ, akwadaa hyɛ yafunu a na ne maame kyerɛ no nipa bɔnesɛm sɛ ɔnyɛ. Ɔde ba asase so na ɔde abɛtua nipa ka. Enti Ghanani akwadaa, yɛabrɛ firi yɛn maame yam na wɔde adwemmɔne ahyɛ yɛn mu saa de abɛsi asase wei so. Yɛnyem kora yɛn hwene mu bɔn nti, yɛn mma no bɛba nso wɔn hwene mu bɔn wɔn. Wɔn nnɔ nipa. Ɛnnɛ wohyia w'ase a, wobɛma no sika ten times. Bɛ wohwɛ ohyia ne ba baa no ɔka kyerɛ no sɛ, wo kunu Nyame apagya no o, bra fa sika no bi bɛsi dan wɔ fie. Ɛda a meka kyerɛ nnipa wiase nyina, ɛda a wo maame, wo bɛɛma wo maame bɛba abɛsra no, montie me yie, montɔ nkradɔko, montwi mako, me papa bi na ɛkyerɛ me, yɛfrɛ no Bridgeman, montwi mako na monsɛ mo bɛɛma ne maame no bi. na momma no nni. Naawɔtwe nti no, obefi fie hɔ akɔ. Obehu sɛ emu hyehye. Emu hyehye. Ɔbaa ne maame ba so a, mototo borɔde dwo. Mobɛma no sika a, kyerɛ sɛ one year, one year, na moapɛ kakra ama wɔn. Ɛnte saa. Mmaa montie oo. Montie saa nyansakasa yi oo. Sɛ Nyame ammoa wo na woyɛ light soup, wele gu mu, ɔpaa mɔmɔne gu mu, kotodwe gu mu na nkwan no ayɛ pinam, due. Maame no kɔe no ɔbɛkɔka kyerɛ ne nua baa no sɛ kɔhwɛ Kofi ne ne yere nkwan a wɔn die no. Ɛnso na nka so ɔba bɛma no ni bi, ɔbaa no mu na ɛkɔpere ne ne wili ani na ɔde bɛyɛ nkwan no ɛna ɔnya bi di. Bɔne ayɛ ni. Hwɛ, mo, m, ɛyɛ a na mmaa maame koraa na ɛya. Ɔbɛba abɛnu nkwan mu wɔ n'ase fie. Ɔbɛka sɛ aware no, ɔno na ɔyɛ boss. Ne werɛ fi sɛ ɔbɛware ne ba no, na ɔtwe wo twan. Wadi awie. Ghanafoɔ aware ɛɛtan papa. Wotu w'akyi, sɛ nnɛ bɛrima a watumi, ɔsɛ bia mepɛ wo, mepɛ wo ɔhemaa, na ɔdi w'akyi kɔ wo maame hɔ. Ɔbɛyɛ wo maame fine. Ɔbɛyɛ no yie. Oh, asew. Ase kɔnɔfoɔ, ase yie bɛrima sɛ manhyia. Ɛda a wɔbɛtra sɛ wɔyɛ wo ho adeɛ no, saa da no, sika a wɔtwerɛ list no mu sɛ anso a, bɛrima no nnue. Ɛhɔ na abusuapɛni bɛfa ne tama. Wɔtutu mi ka abusuapɛni kwasiampɛni, kwasiampɛni bi ɔno ɔnyi one cedi da ɛma ɔbaa bi ada. Ɔn ɔn kyerɛ sɛ ne ba baa koraa wanhwɛ. Nso ne nua baa ba, ɔrebɛgye ho kyea me. Ɛhɔ na ɔbɛtwe mmara. Yɛte Ghana ha a kɔlege ne ne yere te na awoɔ mu na akwanhyia baeɛ. Ne nipa bɔne nipa bɔne asɛ ɔna ɔkuu no. Ɛberɛ a ɔne no te deɛ ɛnyɛ ɔna ɔkuu no. Na owuo biara mmaa deɛ ne kɔlege yɛ bɔfoɔ. Ghanafoɔ yɛyɛ bɔne ayɛfoɔ. Nea wosoo ne ho fii atɛkyɛ no mu no, wokɔto no a, gyaa no ma no nna hɔ. Gyaa no ma no nna hɔ. Yɛyɛ boniayɛfoɔ. Me, mehu busuani na ɔnkita adwuma. Ɛna kaa no, ɛyɛ me ara me dea. Mehyɛɛ da ka kyerɛɛ no sɛ ɛyɛ obi dea na mefaa abɔntensoni. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, Ka kyerɛ no sɛ kaa no yɛ wo dea, nti ɔnyɛ ɔnyɛ no yie. Anka menim anka menka nkyerɛ sɛ me deɛ koraa na ɔno deɛ ɔmfa nkɔhyɛ amena mu nsɛe no kɛkɛ na asɛm fa n'asɛm nkɔ. Wɔde kaa no yɛ adwuma, yɛka kyerɛ sɛ ɔbɛmfa nkɔ Kumasi side. Ɔde yɛ adwuma, kaa no kɔsi asi nkɔkɔɔ na ɔgya si hɔ na ɔbɛtena fie, ɔsan dii sɛsi ne kaa ho. Waka kyerɛ no sɛ obi kaa no. Ɔde yɛ adwuma na ɛsɛeɛ ɛna ɔgya sii hɔ. Ɛna ɔdii sales Mehyɛɛ da maa no kɔfaa kaa no firii nipa no nsam. Ɛna ɔdii sales no kaa ho. Ɔdii ɛsan kɔgyaa kaa no sii kwan mu. Ɛnneɛ anka woka kyerɛ no sɛ wo deɛ deɛ sɛ nka ɛdeɛ. Anka ɛnneɛ saa da no ara na ɔde me kɔɔ aduro so kɔkum me. Ka saa da no ara. Mese, asase so, etwa sɛ sɛ Kristofoɔ hu nyansa tɔ mpɔnkye, nkraman, nkokɔ. Apɔnkye no, ɔbɛwo ma woanya so mfasoɔ aku awe. Nea ɔgye wo nsa busuani na ɔkyerɛ sɛ, oh, Kofi, Akwasi, menni sika nti boa me no, saa busuani no wie, wokɔ ɔgye sika no ɔse wei, sɛ onim sɛ aduro bi na wakɔgye o, sɛ dɛn na wakɔyɛ o, na ɔsan ka w'akyi nsɛm bɔne. Yayaayaw. Wabɛgye nsuo abɛdidi wɔ hɔ. Ka kyerɛ cameraman no sɛ mahiti onyansafo ho. Mister Jacob, baabi a wɔ biara do too. Wate aseɛ. Hɛ! Ɛda a ɔbɔɔ hom so yii w'ataade maa busuani pɛ na ɔwiee bae. Ɔhyɛ kɔ abɔnten ɛkaa sɛ ne ho ɔfɛ pɛ. Ee yɛ sɛ abena wo sister no aba ɔna wabrɛ wo atadeɛ. Saa da no ara na ɔne ne maame kɔka bɔɔ mu de wo kɔ aduro so. Wanhwɛ wo papayɛ. Anka papayɛ na woyɛɛ no anka ɔnyi nto adaka mu. Nso sɛ nea ama Ghana mmaa bebree nam a wɔn awadeɛ aka akyi yɛ introduction fo bi a wɔayɛ akyerɛ abusuafoɔ. Nea ama Ghana mmerante bebree awadeɛ aka akyire yɛ baabi a wɔbɛtenaeɛ a wɔkɔfa abusuafoɔ bɛtena hɔ. Kofi mewɔ baabi dɛn nti bra. Me, me yere yɛ m'adviser. Seesei a mete yi, sɛ me yere anka kyerɛ sɛ memmoa wo paa a, ɔboa me yɛ. Me yere koraa hu ade koraa sen me. Me yere wɔ foresight. Because abusuafoɔ nyɛ. Abusuafoɔ nyɛ. Busuani no gye wo nsam sika. Wokɔ no wate kontomire ɔsɛ ne bra mo ma 5 series na womfa. Nsɛ sɛ ɔde kyɛ wo no. Ɔgye wo sika. Busuani a mɛyi sika ma nso gye tɔn adeɛ no. Last one ne mma di m'atɛm. Ɔno nso sɔpɔto wei no akɔto nso ada bɔɔla so ase mefa akɔyɛ ne yie. Ɔnsakra da fi ne maame no yam na adwempɔne ɛmpa ne tirim. Yɛto abusua asase ma menka asɛm yi nkyerɛ wo. Atiefoɔ atie me, me a mesi yi I use myself an example as a stumbling block. Yɛto abusua asase o, me a mete yi mese mɛtɔ. Me maame a ɔdi anim panin no amma yɛanto asase no amma me. Me nua nso ka ho na wɔkɔeɛ. Ɔwie no ɔbɛkae sɛ, adɛn na asase a mewɔ bi no, mede abusua deɛ no so yi, yɛretɔn ama abɔntensoni. Because yɛtɔn ma fie nnipa a, yɛbɛhu asase no sɛ ɛwɔ hɔ. Yɛde akɔma abɔntensoni. Saa nipa no nso gye me nsam sika di. Bɔne ayɛ bɛn na ɛsen wei? Woanhwɛ yie a wobɛnom aduro aku wo ho. It's the high time a sɛ Ghanafo yɛsua nyansa. Biribi yɛ abusua, abusua yɛ abusua dɔ funu. Abusua te sɛ kwaeɛ, wokɔ a obiara wɔ baabi a ɔsi. Ama ma ama ma giba deɛ yɛnto asase mma no na ɔmɛnya nyonya yɛnka sɛ ɔwɔ sika. Ɔno na ɔtumi tɔ nsase. Ɛne yɛbɛto ama abɔntensoni. Yɛtɔn ma abɔntensoni a ɛne ne ho sɛ y'akoma atɔ yɛn. Ɛnni obiara nsam wɔ abusua Me abusua mu fo mu ɛyɛ fo papa. Me m'aberewa nyini tena hɔ mekɔ celebrate no abusua ampene dɛn nti na me celebrate m'aberewa sɛ wanyini akyɛ because me na mekɔtɔ aduane no nyina biribi a ɔma no wɔ biara me me provider nti ɔmo nte aseɛ abusua mu fo mu ɛyɛ fo nti Nyankopɔn bible sɛ Nyankopɔn yi wo firi abusua nkontonkyi mu a nsan w'akyi nkɔ bio but akristofoɔ nnim Nti da bia na ɛma yɛbɔ mpae bebree. Sɛ yɛbɛtumi aka nokorɛ akyerɛ Kristofo a, obi tumi hyɛ wig, mmaa special, mo hyɛ wig, na wo nua osi akura saa abena wig deɛ woyi afa ma me. Na wayi ama no. Na wayi de ama no. Wofi sɛ papa kwan so. Boni ayɛ nipa te sese. Ɛnnɛ, saa wig no nti na ama obi ti anya yareɛ, ti yareɛ. Ayɛ bɛtɛbɛtɛ sɛ nkosua a yɛanoa. Obi yare da mpam because of papayɛ bi nti. Obi atua no so bɔne. Ɛhefa na yɛrekɔ? Ɛdɛn na yɛregyeɛ? Ka wonni bi na mema obi a nka yɛ bɔne. Nso nnɛ Ghanafoɔ yɛ nnipa bi a bɔne ayɛ. Bɔne ayɛ. Bɔne ayɛ. Nti mese me a mesie, mede bɛboa busuani paa deɛ, mɛtɔ kraman na matɔ plate a ne bo wɔ den mede ama no adidi. Anyɛ a ɔbɛwo ama manya mfasoɔ. Busuani no bɛma akoma yareɛ, ɔɔpɛ w'akum wo, ɔɔpɛ w'asɛe wo. Sɛ busuani bɛma wayɛ yie deɛ, ɔbɛma kwasiampani bɛɛma ayɛ yie. Wowɔ nuabaa kwasea a, Wode bɛma bɛma kwasea nso na ɛba fie. Light bill ba a wɔntua bi. Biribi asi a wɔntua bi. Na kwasea mpanin nua baa no atɔ atare pa ama no ahyɛ na ɔde ba te sɛ wo bɛrima na wote fie ɔde yɛ kwasea mpanin. Saa abusua asase atɔn o. Me maame anya mu one cedi koraa nso me mesan kɔ kɔyi sika ma wɔn dididi. Boniayɛfoɔ bɛn ni? Mese both me papa akyi me maame akyi. Abusua no yɛ foo. Na me anka me sɛ metie na anka obi aba sɛ Akwasi. Adɛn na wotwaa adapaa saa? Mɛsan abɛyɛ no back to back. Egya no bɛhyehye no. Ɛbɛhyehye wɔn. Adeɛ a me mekɔ mu nnɛ yi a meka kyerɛ wo yi. Bɔne ayɛ nipa. Ɛwɔ hɔ ara wɔ asɔfoɔ mu. Asɔfoɔ yi a. Me na meka kyerɛ wo. Asɔfoɔ deɛ no bɛyɛ topic for another day. Mɛba bɛkyerɛ. Momfrɛ me mɛba. Mɛfrɛ wo papapapa. Me deɛ metu mmira no makyerɛ sɛ mɛsan abobɔ asɔfoɔ bi a mapagya wɔn. Mabobɔ din no ama mo. Ebi koraa ba mode kotodwe na egu fam. Seesei maa m'adwene sɛ mɛyɛ sɔfoɔ na apɛ mmoa wɔ me nsam a mede kamera bɛsi wo so. Nkɔmmɔ bi a yɛdi, sunsum nnwuma bi a mekyerɛ obi a yɛde kamera bɛsi wo so. Wowie no ara sɛ memmoa a na mede abɛto abɔnten. Asɔfoɔ te sɛ afie. Sɛdeɛ kraman didi ma no aboro so no ma afie aguo. Saa na asɔfoɔ, Ghana asɔfoɔ teɛ. Wɔn nni nkaeɛ. Asɔfoɔ tumi ba yi. Mese wo se another day mɛba. Mate me bɔtɔm sika de ama sɔfoɔ. Sɔfoɔ no a mamfrɛ no wɔ mo pulpit so no, ɔba a ɔbɛgu m'asɔre. Nso ɛno mu a mefaa mu sika de maa no didii. Boniayɛ bɛn na ɛsi wei? Wɔn te sɛ ntɛfrɛ. Asɔ Ghana asɔfoɔ wɔn ho bɔn sɛ ntɛfrɛ. Wɔn nyinaa anɛ Mese ebi mo. wɔn ho bɔn sɛ tɛfrɛ. Menyi ba twi yi adoa. Saa so coming asɔfoɔ no a Wɔgyaa wɔn abɔgyesɛ tuatua wɔn anim. Wɔn koraa wɔyɛ sasabonsam, wɔyɛ nnipa pɔnefoɔ sen asɔfoɔ nkɔkorafoɔ no. Thank you. It's a story for another day. Ehunu bi pɛ nti na aboa serewa ɔregye ne ba agorɔ a na wayi n'ani de ato nkyɛn. Papa wotumi hu sɛ afa n'ani ase yie papapapapapapa. Eti sɛ otu fo a na wafa afutuo no sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aboa wo. Wo a wowɔ hɔnom a kyerɛ sɛ Wo nso wotumi tena ase na wohwɛ video yi na wohwɛ deɛ ɛrekɔ so wɔ wedeɛ mu a, na woahu sɛ papa ne nsɛm a ɔreka nyinaa, ɔreka de ama wo. Deɛ wode bɛyɛ nipa dasani a ɔyɛ w'abusuani papa, mesrɛ wo ada, kɔtɔ aboa kraman. Tɔ plate a ne boɔ yɛ den. Mm. Tɔ aduane aboa no ara di wie a na sɛ ohu a n'ani bɛgye na fa gu plate no mu ma no na ɔndi. Na anyɛ mpo wokɔ kurom na sɛ woba a aboa no ba abɛhyia wo kwan. Ne nyinaa nkɔ nkɔda nkyɛn a, afei nso no ansa na wobɛyɛ nipa dasani papa no, ka ehu sɛ ansa na wobɛyɛ nipa dasani papa no, kɔ ɔhaw bi mu. Wo ho nkyere wo koraa da a, ma wo ho nkyere wo na saa nipa no a wopɛ sɛ woyɛ no papa no, sɔ no hwɛ na hwɛ sɛ nipa korɔ no ɔbɛtumi aboa wo a. Na sɛ nipa no tumi boa wo a, na wahu sɛ nipa wei deɛ woyɛ no papa a, daakye bi no ɔbɛtumi akae. Na sɛ wonim sɛ wontumi nkɔ ɔhaw bi mu ama nipa dasani, deɛ ɔyɛ w'adamfo, deɛ wofrɛ no sɛ wo nua, deɛ wofrɛ no sɛ wo twotwomuntwo no, ɔntumi mmoa wo a, hwɛ na woamboa saa nipa no. Abusuafoɔ, dodoɔ no ara na nkorɔfoɔ rekɔ mu wɔ abɔnten hanom sei. Aane, enti abere ne abere ano nyinaa no, Ɔhemmaa Kyia, mafa ato me ho so sɛ mɛfa papa so ne matu wo fo, aane, mɛfa afoforɔ so ne yɛatu wo fo. Experience is the best teacher, enti wosua adeɛ firi experience mu a, ɛyɛ adeɛ a ɛbɛtumi aboa wo. Aane, bɔni ayɛ, bɔni ayɛ, hmm. Ae, ɛma nkorɔfoɔ reka ɔhaw, amane, osu ne kɔndande mu bebree. Prisoners foɔ gu hɔ nom, wɔn a wɔda hospital da hɔ, wɔn a kyerɛ sɛ wɔn ntumi nnya sika mpo mfa nsa wɔn ho yareɛ because of papa bi a wɔtumi yɛ ma obi nti. Abusua, dodoɔ no ara na ɛrekɔ so wɔ yɛn abusua mu, yɛn nnamfofoɔ mu, nti abere ne abere ano nyinaa momma yɛnhwɛ yɛn ho yie. Kae sɛ social media handles no nyinaa no, wokɔ YouTube a ɛyɛ Attention TV wɔ hɔ. Subscribe to our YouTube channel Adom Mɛbu wɔ bɔ so sɛnea ɛbɛyɛ a biribi biara a yɛde bɛto hɔ no ayɛ kane a wo nsa bɛka. Ɛna afei nso no, wokɔ Facebook a ɛyɛ Attention TV GH wɔ hɔ nom. Like, share, comment wɔ yɛ videos no nyinaa. Mister Jacob baabi a wowɔ biara, Nyame nhyira wo. Wohyia me wɔ abɔnten a, bɔ me nsa mbra na frɛ me Ɔhemaa Ekyan.